nti adwuma wei ana Kristo di ahyɛ yensa sɛ yɛmfa sampa no ɛnanti awɔ Ghana ani wiase nyinaa na akra ɛyira no emenya nkwagye ehyira ga Yakobo de da amen nti anwummerɛ yi mede nkwagye sam ɛna ɛbrɛ wɔ nti asɛmpa a wotie no tie ne yie na bɔ mmɔden sɛ wotie me wie a wobɛsɛ no afi wakwanbɔne so na wo nso wanya nkwagyeɛ ɛna anwummerɛ masɛm a mede ba no mato din sɛ asamado ama ne hunu asamado ama ne hunu yɛka asamado a asamado yɛ awufoɔ a ɔmo awu a ɔmo amfa nyame asɛm ɛna wuyɛ na ɔmo tena ase ma wiase no ɔmo wu a ɛhɔ na ɔmo kɔ edi yɛka asamado a ɛyɛ tenabea bi a awufoɔ a amfa Kristo wuyɛ no ɔmo wu a ɔmo kɔ etuadɔfoɔ ɛna nwumire yi a wotie mi no mibisa wo sɛ wagye Yesu Kristo di anaasɛ wabrabɔ no woda so ɛbɔ no owiase fam onipa bia ɔte asase wei so na ɔpo Onyankopɔn asɛm na ɔbɔ ne bra sɛ wiaseni no owu a ɔkɔ asamado ɔba deɛ fa bɔ ne nkyɛ amen ɛna asamado ɔnso kɔ hɔ a ɛnsɛm a ɔwɔ ne yɛ nsɛm a ɛmu ɔduro na yɛatete yɛ ne amanneɛ ma nipa enti ɛna natwi mede Bible no ɛbɛkyerɛ wo nsɛm a wɔasamado so ɔte aseɛ na ɔbɔ berɛ yie na wu a wankɔpie hɔ enti owu akyi yɛwɔ tenabea mmienu yɛwɔ paradise ɛhɔ yɛ atenenefoɔ ɛtenabea ɛne yɛwɔ asamado ɛhɔ yɛ adebɔyɛfoɔ tenabea nhyira nka Nyankopɔn di daa amen enti Nyankopɔn ba wohwɛ ma nwummerɛ yi ɛwɔ Ahemfie TV wotie me wɔ Ahemfie radio 106.1 wohwɛ m TikTok ne social media ti asɛm ne ye ɔba deɛ ka yɛ daa amen owuo ɛda wɔ ma nipa biaa Hebrews chapter 9 verse number 27 yɛrɛ asɛm bi hɔ owuo ɛda wɔ ma nipa biaa owuo da wɔ ma nipa biaa ɛtuntwom tawo yɛ nipa deɛ wobɛwu na wu ahe na wokorɔ Hebrews chapter 9 verse 27 what say? Hebrews chapter 9 verse number 27 na said ye da mani paso obewu preko jasami yo Bible say yes said ye da mani paso obedai obewu preko enu achi atemu obeba owo eye preko pe yenwu mienu owo tuni pa preko pe na edoko umbabiem na owo na obewu no sawa ma obra ewo Kristo mu yi a owo de okwasamado ampa dosa akankasem no yato di sɛ asamado ɛsɛ asam wodo baby hallelujah amen brother ti asam yo sister ti asam yo na asaso ari ateso saa no sɛ owuo be fa kɔ na wabra bonje na ko pia asamado a ɛyɛ asam kase wabra Shango Badi. Amen. It was like Hebrew chapter 9 verse 27. Na said ye don't money pass over prakono. Said ye don't only pass over prakono. And no one tira temu obeba. So they say yes. Enti e don't money pass over prakope. Makajo sama to di say asama do amani hunu. Yesu ba o ka asem bi. Asema o ka no o kire awufu a ede boni wu ye ba bi o mokọ. Luke chapter 16 verse number 19. Tia 7 year na sakra watwe na owuachi asam kase atwa ye obade enfo ba ne nche amen. Luke 16:19 osai Luke chapter 16 verse number 19 aha watwere se aha na odifo bi tena ase asase so na wo shatade kokko ne nwura pa oshatade kokko ne nwura pa na wode asetena fefefa ginani da ana wode asetena fefefa ya da ginani da no nipa bi wasase wesu a
wapo nyankopɔn asɛm ɔpo nyame asɛm ɛna ɔte wiase wam ana ɔno deɛ ɛne gyeɛ nko a nko a na wɔgye fo nyame asɛm nyɛ hwee ɛyiase nkyeagyeɛ yiase nkyea so ɔte aseɛ yes wokuo bi dɛm a ɛyitima a ɛsɛm ne dɛm no yɛtumi de bia museum ampa bebree wo hu de wɔmfa nyɛ ɛtuma bia wɔ ne mpaboa gye sɛ wante sɛ yie bi asi na yɛyie kɛseɛ ɔbɛkɔ aseɛ ɔmfa ba ne nkyɛ amen ɛna na dwoa me pirikyi kwaa de obi yɛ ne ho wɔ club bi kwaa bra obi bɔ ne wɔ club bi ɛhyira ka nyankopɔn di daa amen ɛti wɔ sɛ Luke chapter 16 verse 19 yɛnka ɔdefoɔ bi tena ase ɔdefoɔ bi tena ase na wɔhyɛ atadeɛ kɔkɔɔ ne nwera pa ɔhyɛ atade kɔkɔɔ ne nwera pa na wɔde asetena fɛfɛɛfɛ gye n'ani ɛna ɔde asekyerɛ fɛfɛ gye n'ani na wɔhiani bi nso tena ase ɛna ɔhiani bi nso tena asase so wɔfrɛ ne Lazarus ɔfrɛ ne Lazarus na wɔde ne kɔto n'aboboa no hallelujah amen motie me ye bible no asɛm a wɔka no ɛnkyerɛ sɛ hia ware sɛ wobɛkɔ heaven o ɛna ɛnkyerɛ sɛ wowɔ sika bɛkɔ bonsam gye deɛ nyankopɔn hwehwɛ ɛne abrabɔ tenene so ate aseɛ yes nti ɔsikani no tena asase no so no yes wamfa nyankopɔn asɛm wɔmfa nyame asɛm ɛne ɔhiane no fa nyankopɔn asɛm yes ka sɛ amen amen kɔ Luke chapter 16 verse 20 ɔsɛ na wɔhiani bi nso tena ase ɔhiane bi tena ase na wɔfrɛ ne Lazarus ɔfrɛ ne Lazarus na wɔde ne kɔto n'aboboa no atutu akuro ɔde ɔhiane no kɔto Lazarus ɔhiane no kɔto sikani aboboa no a na wɔtutu akuro ɔhu atutu akuro ampa amen ɔtena ho hiahiam ama ɔyare yɛ koraa no ɔnyɛ sika nkɔ hospital yɛnkɔ verse 21 na ne kɔndɔ sɛ wɔde mpopuefoɔ defoɔ ne poro so gu fam ne bi ɛgyina kwam de ɔhiane no na ɔpɛ duane ma ɔsikani no hɔdi kɔ ɛnso ɔmakama bɛtafere ne kurom ama ne bi yɛnkɔ verse 22 na ɛbaa sɛ wɔhiani ne wui ɛnti da koro bi na ɔhiane no wuyɛ na abɔfoɔ bɛsoɔ no kɔ Abraham kukum ɛna abɔfoɔ yɛ adɛn ɛbɛsoɔ no kɔ Abraham kukum bɛsoɔ ɔhiane no yɛ adɛn ɛbɛsoɔ Abraham kɔ Abraham kukum ɔkura yɛwadwene yie hyira ka kristo din daa amen ɔhiane no wuyɛ no abɔfoɔ bɛsoa no kɔ Abraham kukum nti asase wei obi a ɔbɛtena so na ɔbɛhwɛ nyankopɔn asɛm yie no ɔyɛ ɔtene ni nti owu a abɔfoɔ bɛsoa no kɔ yɛhwɛ de bɔani no Luke chapter 20 verse 22 wɔsɛ na ɛbaa sɛ wɔhiani ne wui ɔhiane no wui na abɔfoɔ no bɛsoɔ no kɔ Abraham kukum bɔ bɛsoa no kɔ Abraham kukum na wɔdefoɔ no nso wui ɛne wɔdefoɔ no so wuyɛ na wɔsie wɔdefoɔ no ɛne ɔsie no verse 23 na wɔma n'ani so wɔ asamado no ɛti bra ɔdefoɔ no a wɔamfa Kristo asɛm ɛwuyɛ no ɔtee nane wasamado hɔ na wɔanianyaneam na anenyaneam na wɔhunu n'akyirikyiri sɛ enti asamado obi ɔkɔ hɔ biara ɛnneɛma a wote aseɛ na wompɛ no ɛna akɔhunu deɛ na ɔkra akyire na wo nipadua mpɛ no ɛna akɔ asamado a ɔkɔhunu tɛne matoma asɛm ni sɛ asamado ama ne hunu ɛhyira ka nyankopɔn didaa amen ɔtwa me ɛwɔ Ahemfie TV wotie Ahemfie radio wohwɛm social media ɔdɔfoɔ asase wa ne ɛbaa so saa no yɛwɔ wieyɛ o ɛti sɛ woanhwɛ yie na wowu na woma wiase a ɔkɔ Samado na Samado a wokɔhunu amane amen Luke chapter 16 verse 22 na wɔdefoɔ no nso wui ɔdefoɔ no nso wui na wɔsie no na wɔma n'ani so ɔno wɔ Samado ɔpagya nane no wɔ Samado na wɔanianyaneam na wɔhunu Abraham wɔ akyirikyiri ne Lazarus sɛ ɛti wɔne wɔwo nana Abraham wɔ akyirikyiri ane Lazarus sɛ ɔtwere ne kukum ana ɔteɛ mu sɛ nti sikari no tea mu sɛ agya Abraham mesrɛ hu me mmɔbɔ na soma Lazarus ma ne mfa seɛ kɔbɔ nsuo mmrɛ me nom na soma Lazarus no ɔnyɛ dɛ ɔmfa ne nsa teɛ kɔbɔ nsuo mu mmrɛ me na kyɛ sɛ Samado hɔ no ɛhɔ nyɛ dɛ ɛhɔ yɛ ahokyerɛ kurom ahotɔ ni hɔ owura bisa me sɛ na nipa ewu ase ɛporɔ na adɛ ne yɛkɔhunu ɔma ne wɔ baabi nipadua a ɔmede kasa ɔkra nipadua ɛna deɛ timi mu a ɛma me nipadua no timi kasa no ɛne yɛ honhom nipadua enti ɛna na dwe wokɔ da no wobɛso da na wowɔ nkran so ɔte aseɛ wada o so wobɛso da na wowɔ nkran ebi kora na woyɛ adwuma bi wowɔ nkran ebi kora na woyɛ wedding wowɔ nkran na wokɔfa play wafo play ɛkɔ America saa na wɔwuo no teɛ nti Samado no kɔ pie hɔ a ɛte sɛ deɛ wode nipadua wɔyɛ anayɛ dɛ ɛkɔ pie hɔ ɛti ɔhaw bi a wofa mu biaa no wohu no pɛpɛpɛ nti osikani na wamfa Nyankopɔn asɛm ɔtene ne ɔwɔ ne nyadeɛm
Shiranga Yakopo dida. Amen. 2 Peter chapter 2 verse number 4. And then you may me no kasafa asamado amani huno. This how some you may our Invia TV, Invia radio 106.1 me pa chow and for brabo me wiase. Na owo obi abawu na owo na chiro asamo ho ka say amen. Amen. 2 Peter chapter 2 verse 4. Asai Na se Onyankopon krabofo ye bone no. Abofo bi ye bone. Tiemiye. Dia Nyankopon ka so omonya no omo anye mubu nyam nyasem so. So what I say? Yes. Dia na see e. Ento aso na tro say. Na se Onyankopon krabofo ye bone no. Eti abofo ye bone no. Onyankopon kura wa mo. Emo wode sum ka bia homa kekere won gu asamado. Onyankopon ani sum ka bia homa ye dai. Akekere won nyina gu asamado. Akekere won mo akogu asamado. Amane hunu buru ne mu. Oso dai amane hunu buru ne mu. Na za asamado ho ye he. Ho ya amane hunu kurom. Ho ya amane hunu kurom. Ahotoni ho. Abofo a entie Nyankopon asem no. Onyankopon dia homa kekere won. Ade won akogu asamado amane hunu buru mu. Yes. Wurare fa ba ne cha. Amen. Oyo ba wo twama nwumira yi. Ati obi ko afiri ne nsam. Bema na tuo jare ne ma. Ani wa bo bema na boso sister. Opa ja bema na manonko. Oya bema onu obi yire twempra. Anyuma wo twam Invia TV. Echa Invia radio yi. Opa ja oba no manonko. Ja no manonko. Anya sa na ya mistake. Na wo be fa kwa obekwa samado. Bekwa samado. Na me be cho ne ma be fam. Amfa ba ne che. Amen. Abafo ne yare. Wose wo kekere won nyina kogu asamado buru ne mu. Akekere wo ko asamado buru. Se won fo nyina nsie matam da no. Enti nipa bia wu a na de body na wu ya. Ya do kwa samado. Do kwa samado. Ya do ko sie atwai atemuda. Body amfa ba ne che. Amen. Na ansa na wiase be kwa wie no. Eniema be famu ho no Bible be ka kire. Be ka kire. So I say, yes. Asafo no binum ka we nkire nsore ma ka no gore. Ana brana memwa. Brana memwa. Brana memwa. Nyankopon mo di boye ni o. Dabi. So ni pon sakia na twa. Onya mo fi Nyankopon ncha yo. Dabi da. E di Ghanaian pastors e bra so say mo kan ko kire nipa. Ka no gore kire. Na nsore ma sakra o ma twen. Na sundue ba. Yes. Bone do so so vie dodo. Wurare fa ba na che. Amen. Owuo esi prako pesa de mekae no prako pe ana nkwafie do abedi na sase wasu nyira baba na wie David ka say mo Psalm 39 verse number 4 ana nyuma yi o hwama Invia TV so o tie ma Invia radio na says 106.1 so brother jasari yo na se wadwen bla Kristo nchai yango Psalm 39 verse 4 ozai awurade Nyankopon we David say awurade Nyankopon we mame hunu ma wiye ye mame hunu ma wiye ye ene me na kakara wasusuo no nipa mobo pan se hwe obi ni amatimi fra brochire ba ni aka chense ne ma na beduom na mayi no bobo ho afane ka o konkran akoyi ni ma ba asaba ebetie ne wakowu akwantimfi obetumi to kwai no wakowu akwantuom and David say awurade Nyankopon we mame hunu ma wiye ye ene me na kakara wasusuo no na me hunu me kyare ama me kyare na mo me kyare ma me kyare ni pa ya me de kyere bo asase so nti abrante to bo ase wate o pere dodo o pere anan kuran ketenkete sikapa boni nti ne ne nam enuro so die kama jatugu wurare fa ba na cha. Amen. Ozai Psalm 39 verse 5 yaga wose hwe wayɛ me nansa ma pɛ yana yabadie yi etese yana yabadie o Nyankopon nim no etese nsama pɛ na memfie nya hwe wɔ nanim ma ne kontia etesa dabi Nyankopon bo onipa foforo no na bone nya maaye no onipa di nkwamfie bebre wasase so yeah yana na Adam Nyankopon dote bo no di sai na ran 30 years no wuye na sini Matusala odimfie sai na ran 69 years aka 31 years na konya 1000 years awa sase so bone ko so no Genesis chapter 6 one Nyankopon ti ni pa nkwamfie so ba sai emfinhia wo ha ne aduanu 130 years 120 years
120 no Moses bomb payen and Uncle say and confidence about 70 years. A cherry crown 80 years. After 70 years, you know, now be Biasha say. And the devil is saying, what's it say? Why am I not some pet? Why am I not some pet? I mean, fear you when a name. Ampara. When you possess set you possess set hallelujah. Amen. And one public chiro munina. A beba. And there are baby ho now Oyago man a home feka cra. I'm persuaded by your juma. Now who offend what did you home? Did you home? Come remember Tribums. Sister, Messi we pay there or what the hot shell. Now, Swan 14 year wuna with the Boniwa or Casamado. Body of Faban and Chap. Amen. A son of your sassy when young Chamui or the Pabia Batimahu. At the gun of Wamo Chama in Fiat TV so me Pasame can of Chamusa or Bia just young Passama Chirakwai. And Fabani Wu, Nankosamadu go Hunamane. Radanka. Amen. Psalm 39 verse 6. Ampara. Onipa bia nam se sunsumu kwa. Nipa bia nam se sunsumu kwa. Ampara. Wo hawo wo huhuro ho. Mo na wo hyeda so. Na onipa hyeda so. Na wonim de obepoapoa no. Oso anyare. Wonim de obepoapoa no. Hallelujah. Amen. Obi bla no wasaso asu adwumaden se na ba obetima so aba wabrabom. But onim da obewu. Amana dwapade afiri ne nsa. Nipa dem do bawo so that say edu asase we so obi to so na opu Nyankopon asem a omobo di bia na o hwe me okura di bia mu me pa che wo ampu Nyankopon asem o na onipa ni ma me no Nyankopon siesie di amaye yewu achi so for Kristo na asum ni ya uwa okwadwo ho paradise so we bone wusu a uwa okwa samado hona ya amanhu bia yes shiraka Nyankopon di la amen chikatwaso wase na washada so na woni panim di obepoapoa no enti afa urade Nyankopon we ti afa urade Nyankopon e na me twan honko wo na mani da oso na mani ya dai eda oso na mani da temi firi me mana to nyina mu David sha opapa ntiase ohweza na namfurum awuwo ohweza wo mo a ono amu babra ebi ntiase a na obampa e kire urade Nyankopon se onkai no Dwarafo Abraham make say emfie say no what is say Abraham papa no wabon wo Kristo se wo Abraham pa bia de a uti asempa wi a saka wadwe na owu achi so ni pa fa Nyankopon asem a okohuna mane Urade fa bane che amen Psalm 39 verse 7 enti afa urade Nyankopon e de na me twen won ko so na mani da timi firi me mana to nyina mu emfa me ma na nkwasiafo mama hohora hallelujah amen ohe David o ka say o yo hene ni monyamfo obone bra o Nyankopon mu o Nyankopon so ne gye ne ho to steady hu say on chance as kosida be ko baby awon sam na say so TikTok wa o ho ne de Dan Lumba ne de nabeto dada kedi ne de nabeto Kofi Boache ne de nabeto Dasin me dwabena ne de nabeto anameboa yes Ebi Kensel ne de nabeto ajontufo a na todwom wo Ghana mem ha omo awuo no ana omo todwom pa ne yeyi omo baako e chese ni pa obabi ko so that say yes edorofo emfa sitre bia wo mu no ampo Nyankopon asabo ebita mese asitra me no awo owu achi so papa okwajiwa home awo paradise so de bone a okwasama do ko huna mane tianyuma ya wo twami mbale sakra wadwen amen e shranka obade di da amen Job chapter 10 verse number 21 yanhwe asama do ho no said ye hotie ye ba himfie studio ho ahefe pa omosiesie ha utumi say ha kama ye na asama do said hotie Job chapter 10 verse number 21 yawa ansana makodi amensa mema eti asama do kwa wonsama na makọ esum ni sunsun asase so o kwai esum ni sunsun asase so onse obi wosika no si ne fie wi a no akoto plant ya dai abesi fie o edum kane anu aso plant no
because ompesum nti obi ha dum so abatwa mu wa hunu bi da obo akotimi ye sola egu ne nkyɛnse so ewie bo nyina na charge so dia se kan ya dum ya na so na Bible say men kan to say wa mo bra ye wa sase wesu na wo okwai wo be ko sum ni sum asase wo ko sum ni sum asase sum kabiyate so de sum tum sum kabiyate da de o de sum tum asase ya sama do kane ni ho ɛhɔ nyina yɛ sum kabii te sɛ de esum kabii te sɛ de sum tum asase hɔ na wo korɔ di adboyefo awuo nyina da Bible di kam yati asese abafo bi ɛyɛ bɔne no Nyankopɔn kyekyerɛm do kogu asamado ama ne hunu bunumu no kan bi wa han jode boye bi awu a ɔkɔ samado ɔkɔtera sumu ɛhɔ yɛ awoyehia tena bea yes tibi bia ne ma so bia so akyerɛw na ba sakra wadwen bɔde fa ba ne kyɛ amen bema na no akra ide sɛ wo konkra no ne wana kɔɛ woni akora bi ne kɔɛ o kra ide sɛ wo konkran o kɔ executive meeting woni wana kɔɛ akora ba ya bi onyini bɔde fa ba ne kyɛ papa na no wo kɔ China no ne wana kɔɛ ne girlfriend ne kɔɛ so tia sɛ yes ɛso ya sɔre pani ɛda bɔde fa ba ne kyɛ ɛbra so sɛ Ghana foto so adwen sakra kyerɛ kwai because bebrɛ nyamsoma katakata moni ɛna ɔmo di sum bɔne wɔ sum ase na so hwa wo ye na owuo be fa wkɔ na wo bɔne mu a me be kyerɛ wadeɛ me gusu kyerɛ amen yawa Job chapter 10 verse 22 esum kabiyate so de sum tuma sase esum kabiyate so de so tuma sase sunsum ne sakasaka sase sunsum ne de ene sakasaka sase horo ko ha uhunu niema yie sɛ de wo pɛ maza nkofo uhunu amane o yamanya betewu adwafo awuo aman hu mo wom wasamado hɔ nko obi on se sikani no ka kyerɛ na Abraham sɛ wo gyenua mu wɔkyire de ɔyɛ no no abi no ɔmoyɛ ntika na Abraham ansoma so te ase na nkom ka bi nkyerɛ ɔmo ana ɔse me wɔ mema bi wɔkyire a ɔmo gusu kasɛm ɔmpa ɔmo ntie ɔmo mo se ne adifo no asema me kan wo te ase a wo hunu na da be ka sɛ gubu na ba hunu dɔrafo bibusa sɛ Nyankopɔn do ba asase wɔ so no nim no woje Nyankopɔn asɛm di woje Nyankopɔn asɛm di blaba na opa no Ghana ha wurade fa ba ne kyɛ yawa Job chapter 10 verse 22 yɛ hɔ na wie no esum kabiyate so de so tum esum kabiyate so de so tum sunsum ne sakasaka sase sunsum ne sakasaka sase ɛhante so de so tum hante sɛ de ɔde so tum ehyira ka Nyankopɔn di da amen Job chapter 18 verse 14 otumu tan owuo batu afu tena bea ade wakɔ babia ompɛ Job 18:14 yango Job chapter 18 verse 14 obetu nani na so afiri ne ntoma dan mu oso ara obetu nani na so afiri ne ntoma dan mu babia otie no owu obetu afiri hɔ yade timi bo obi na de na kɔto kɔmfa no kye bia basome miɛnsa bosome nan bosome nsia obi ko timi da hɔ afe baako ɛso za ma fie bia mu onza ma ne tena bia mu duazai obetu nani na so afiri ne ntoma dan mu obetu na so afiri ne ntoma dan mu na wɔde na kwahudie mu hene no nkyɛn na ɔdo ba kwan ahudie mu hene no nkyɛn ɔka ahudie mu hene ɔne amɔkye ɔne yɛfrɛ na amɔkye no nɛso ɔne discipline nipa wɔ asamado ɔyɛ bɔfoɔ de tiri mu ɔden ebi sɛ wɔyɛ fallen angel ɛsoro bɔm na sase gye so ɔkɔ bu nsɛm gyem nti adwuma de ahyɛ ne nsa no ɔyɛ na tiri mu ɔden so asamado nti anwummerɛ yi mɛse ɔhwɛ mo ahemfie TV so ɔdɔfoɔ ɛntra se ma bɔne hallelujah amen ɛntra se ma bɔne o hwɛ ɔbrɔbɔbɔ no asase wɔ so yi o adwuma kakra woyɛ hwɛ ɛnuo ko a na wɔtuotuotuotuotuo from madam to madam from comfort to comfort adai wokɔ ibra ɛne obi to koko bɛ sɛ ɔkɔgye duro sɛsra nim koko bɛ sɛ ɔkɔgye duro sɛsra nim galilea dua wura bɛ sɛ ɔkɔgye duro so ɔtoma sɛ ɔbɛne fa ba ne kyɛ ɔbea to ka ma obi no na ɔde ka wura kɔ duro so kɔkyekye ne sɛ deɛ mɛka bi a ka wura ntie wɔse fie de ama obi sɛ kɔtena mo hwɛ fie hɔ na ɔno wode kɔ duro so sɛ wɔyi wadwea fifie no so mema se me fie woyi madwea fifie no so nti fie no ntimi nkɔwie ɔbɛde fa ba ne kyɛ ɔwɔ teta nipa o ɛdi Ghana boy mo hwɛ ma ahemfie TV wohwɛ ma ahemfie radio 106.1 wohwɛ me TikTok ɛbra so sɛ nipa ne nsuo hwɛ adwensakra kyerɛ kwae
utumu tawu wachi na sabo udaye fa ba na che amen se odiboy ni wunyawu ebi to aso ana ebi to aso kai mame obetu na nda so afiri ne ntoma dan mu betu nda so afiri ntoma dan mu wode na kwahudie mu hene no nkyɛn na odobo ko awudie mu hene nkyɛn na de nya ne de abetena ne ntoma dan mu de nya ne de abetena ne ntoma dan mu de wa mbre ne befo odwa pade de wa mbre ne ebedie ene ne wiase saka kane no wuya na busuanfo abatutu apru ne ya fansa fo timi pabo no yede no makura vivio yeah na de wa mbre no obeyi akayomo apɛ chachaw apɛ hwadnika ho no be hyase aginani wa udin nisuo ne bre epɛye no ne yi wudu akɔhye fam disa wo babla no wa fa nyamso mpa nka ho a na wo sako huna ma ne wasamado therefore we ani pa utumu tabawu te me ka tro nyumre sa me se ade a wo ye bia no nyankopɔn firim baba ne sa wo so akoye no anto otrenim amfa so len katakata wani ni boni wo sumase ade ba ko anya so bi dia so na katakata nanim wo di boni wo sumase enye kora shiraga nyankopɔn da amen adeboye fowu a omkodu asamado a ye hwase mosi wo Isaiah 14 verse 9 ye fame prophet evangelist Jacob Bechi anyume wo hwe me wo Ahemfie TV so oti Ahemfie radio 106.1 o hwe me TikTok ni Facebook tasami ya no sakra yango Isaiah chapter 14 verse number 9 what's that asamado wan se ne kan ho besia oba etu adeboye ni sewu na go pia asamado a ensamanfo nyina ara e kan ho besia oba omo kam no omo be hia wo ebe mo akwaba wonyina mo akwaba samanfo ye be hia wo yango na ehenya samanfo ma wo obia ba sore asase tu wakuni ni nyina ni ba kase ewo nyina mo amombra okristo mu nyina amo asamado nyina be sore amana man himfo nyina sore firi won ayefo trasa o man hwe kristo asem no o mo kwasamado wonyina sore gina je so ka kire wo se we be the president wan fa kristo anya hwe wu a obekwasamado we be ye minister wan fa kristo yi a wu obekwasamado me se asamado ho ya man hu kurum na enipa ko nyina aye wo mo eba mo bra wo wiase so chamia e mo bra wo wiase amen Isaiah chapter 14 verse 10 what's that na wonyina je so ka kire wo se it is wo piesa no mo sore a no mo nyina je so ka kire wo se wo so hoje sayen a wo so hojo sayen why sayen a pe so that say yes wo so hojo sayen wo hojo that is how obi ani ani da so because obi hojo oni ani da so na bamu obu baba bi ani ho ma no Tuamu ka chose uso hojo sayen verse number 11 na wo kase nyina sa basamado o kase no o sane abasamado o mentane nso seketa wasane nsonso no to obe de ho ma ne ebo la hade oba mu akwaba hade amanhu no ana ewum oda na ho no mattress ne ye emo abirika ka mo abirika nsamoa toilet mu mu ani bi so de ase to ayi kakra bia no bi didi nsamoa so de ase yes wansampo bi na to wansampo bi eno no mattress ya o koda so na wo so kata so ne nsonso no ana o ntema arba kata ho no aya aboa sonson omo bo amane ba bi oba no o naye so no omo ka kire wo na obi a o wasase so no ai wanye bibia akwa no utimi to mattress ye dai ada so o dabu afel sentema wo de da latest food na ada so a wo de wa na do tuma kata ho na ntuma a wo de kata ho ya aboa sonson empa wo da so no aya nsamoa na omo yese ya ni na musa yese na abeda na do obem apa bowa ntimi mowa wan fa ba ne cha amen Isaiah chapter 14 verse 12 what's that no nyina be ka kire wo se Johnson vo nyina be ka kire wo se e dan na free so ahwiase e dan na free so ahwiase ensroma hyiafo adeteaba watwa wo hwefom wasa so na wo dia kokroko sam wo ka obi nka bi yentufo omunipa oni ahomabro dia wo ya nyina no awasane aba asamado ha yes ya de hamane abo torofo mesi asam kese bi twa nipa awo owuachi asana tamu daba tinipa bia opese ukoji sama ne hu obia bia me pichi fa Yesu Kristo na fa ne yi na wa abafo abeso akọ paradise wa kwaji wa home yes anya sa
na ko pia samado ya mane hunu wurade mfa ba ne che amen. Isaiah chapter 28 verse number 18 a from a prophet evangelist Pastor Jacob Bechi and then you may Ochama Himfe TV so Ochama Himfe radio 106.1 Ochama social media platform ni nyina so me Kumasi True Faith Church International Salim mo Sokoba Wood Village Bola Jansi ukuada bia ye hia ya mpaba kese ti bia na Ochama nyumai awo Himfe TV etia Himfe radio ene so abeso ukuada bai bra asase no so na ye mfre Nyankopon ma na beda Himfe TV asi eno na obi abeso ba bia abefre ni a kire ba bia ono aba me abompaye bisuru wagya sempana dia bra mebowasu ne anu nyina som Kristo sere be ya wu a okra ba benya ba partner ka say amen amen. Yangwa Isaiah chapter 20 verse 18 na munu owu pamane ba pepa ose mo ne dey munu owu pamane ba pepa obitimi ko dia duro obitimi mele boto ne yam nyom se de to ne yam so ta sebe ya onwu ese onu owu aya pam so no de wowu nti Nyankopon se menka jo sade munu owu pamane ba pepa onu owu pam ba pepa na munu yasamadu kasasie ne nyina na moni asamadu kasasie ne nyina empre hwetera so no so ta se yes moni asamadu kasasie ne nyada nyina me se wa benia se wo do be hu afu wo bo boade agoro ka obi hye no me se bre so wo ba to ne nsafrew na bi kele za wangu owi Alazara the great wangu owi na na o se tutu a odi ka oji asantema so wangu owi me se obi abewu obi abeko me se obi a wo twaba nyuma bia me ka cha o se wo bre ba so na ebra so na do tu da kam ko sha sase ase a ehe na wo kwatena fana wo kwatena etianyumlai me tuvo odofo se wasetena rakra kan entra se ma wiase Dabi. wiase mu amane hu doso amen amen. Isaiah 28 verse 18 na munu owu pamane ba pepa munu wa pamba pepa na munu yasamadu kasasie ne nyina muni asamadu kasasie ne nyina na empre hwetera so empira hwetera so se twamwa empira hwetera so empre hwetera so nti almafo na wasamadu no Onyankopon hyeda siesie ma akasie bi esa wasamadu one baby akodanye bi akodanye entuma de kata ahonye ene ya siesie ma bi esa emare sa twa yenkoba ba wose empre hwetera so empira hwetera so sa etwamwa se etwamu a ebetie tiamu nyina mo so ebetiatia mu nyina mo so empre dudu etwamu no empira do atwamu ebefam so ebefamo efiri se da no pa nti anopa bia awia emane ba na manu se bafo de ba se wo kumase a obi adwo so atene nka se wo de mane ba maybe ba deda mano eye ene de die no mo ba no ano odene die no pa emane ba babomo awia emane ba babomo ene anajo emane ba sa babomo emane ba bepomo na ehun kase asetie be ye hu nko a na abane ba deda de ba no ehu so ni ba sakawa twe wate Emunyankopon asem animuntia bamade sa otwedi abokwame na semo befa bamade sa Yesu obasa asiso bawo sori fa ufom de nkwaje baaye no obodi na kire na wiase ye ntrase nkosi da se David kaye no se tibe ye braba so e be fra asiso akọ de obon bra ma wiase no na Onyankopon asem okwasama do ko huna mane ana meka che onwumire no za wo twa Himfe TV etia Himfe radio 106.1 a me tufu say odofo ti sawadwen na ba ji Kristo asampadi amen abano Isaiah chapter 30 verse number 32 Bible can say be for abano ho we ti asema Bible ka fa abano Isaiah 32 okay 32 ai yanko Isaiah chapter 30 verse 32 na shebra ba wose de shebra ba awurade be mena siw so no wose obedai be mena siw so asama do man e fa ne Nyankopon ahyeda no de man aye dey aba agu wose wo be hwia de boyefo hmm we be ma wo hweme we yinsa wo yi atogu uno ba yinsa ya kokre menya red uno ba bi yinsa amoba ne woda opa nyime wo hweme sakra wadwen nyesa hyebra ba na wasama do de twen
na dia o mete ne say ojifo bia ni ho ojifo bia ni ho nti amane ho na monam no eno na mbafam sa akopem bra wiase be kwa wie ene kwasi yi anopa de na ba awia de na ba anwia de na ba eba no mu tiam eso ojifo ni ho bafo no to the timoten efisa wiase kwa wie a wokọ bonsam je nti wono so ye na djuma otimode so dana woni ba mabo amen yangwa Isaiah chapter 30 verse 32 what's I na shabra ba urade ba mena sine so ne be ka no shabra ba urade ba mena sine so be ka e ba covidiem pon se abane bowa wote yia wotiam sa so bi ema nti odofo me se e bra wotiam enai a enkwara so omu yi wo bere pa woni mu ase wo de saka nti so atwa wo yi na manipa bi dada ena anya babro no ena brofo na de baaye keke nsemi sa na wote ho na wu obani mu a wo be ka se mo ameka so na ka kire uraren kan amen wase na mpintini asankuwa no na mpintini asankuwa no na wode nse woso na ne beko wode de nse woso na ne beko obade mfa ba ne nche amen enya bete saa o abasa na kura abane mu no enya basa ketwa ana wontimi nyina nimu de be kan se de beye na bako ti sama ne ho wanti atia ba ko fa na da homa wo so obefa Yesu Kristo no afa ne yi ene obetimi fa Kristo dini no de di bone Kristo din Yakobo bani dio no de di bone uzuma se akoto do de ati asore eno de babura to so omfiri nyame da obetimi asakara wadwen wulale mfa ba ne che amen Job chapter 3 verse number 24 anchena sampani ba wieye de foto a medema Ghana fo no obia wo hwa me bia domaden sa obetra sema Nyankopon asem wiase wai ane na kono otwemu akọ Joda Kristo pen betra se da amen yangwa Job chapter 3 verse number 24 Job 3:24 na mapinisi abesima duane na mu wase dey mapinisi abesima duane na mu edi asama do wo no koduru ho a aduane anka wodi nya nigie no adane apinisi to say na wapina pinisi ayedai abetane maduane na mu abesi na duane na mu na misu gum so koduru na apinisi abesi waduane na mu aduane a wopanka di mu oni gie no ukodu asama do na adane apinisi yi enchena emayi ba yi enchena mayi ba yi ndi mebekwa akoda ensamo aso yi ndi me de abo aso so bekwa akota katamo e ho so ko ha wo ye prisoner ndi ahihye mrade da ho tamre so aso akoda mpa no so yes na de emmo na aso so no wo de kata ho so na de opa kasa me nko aba no so bi abatwam aba ne baba obade fo ba ne nche amen yawa mapinisie abadane maduane na mu mapinisie abesi maduane na mu na misu gusensuo misu yadai egusensuo misu gusensuo na de misuro no na me je misuro no eno na tome eno na etome hallelujah amen so godu asama no ho a de usuro no na to wo na de makoma tutu wo ho no ebu akura asase so hun kanka bi kura no ahyi na me abua bi titi omo ewo mu kuma se ha omo ntire kura tara be abua bi ukoda nsamo aso na de abo aso so ayo ntoma na no achi no ye wo shabra ba eba no pa ba wia ba nwumre bori de ma hu se mebo yes da bia be ba mprensa wurare mfa ba ne che amen yawa na de makoma tutu wo ho no de makoma tutu wo ho no eno na ba me so na menya hojuo na de ai menya hojuo obia okwasama do bia nya hojuo eni kom ye ne home obia okwasama do bia onye kom da bia otiatem ana wonya home nso makra na ahodwan na beba wo so so dia se ahodwan ko a me se adeboyefo na wuku samado ndodofo anana twi wo hwe ahimfetive mani abere metia kode nsu fifirefire mani abere ebise metuma ne hwe asase so a nipa edi bone dodo bone akase so dia se yes yana nipa wura fi se ne bra ba so amana wuo nipa wura fi wurade ho yamabo amen yawa Job chapter 3 verse 20 says ayo hana wiye no na menya hojuo ni kom ye ne wo home menya hojuo ni kom ye ne wo home na ahodwan ko na beba me so na ahodwan ko na beba me so di aboyefo awu kwasem ado nyina ahodwan ko a e de ba wo mo so opie ni ahomegye wasamado danyumlei mebusa se
asɔre bɛ na wokura asɔre bɛyi nya asɔre bi aso ne yakuro asɔre bi ha wokura asɔfo no mpirikyi bɔne ɛnyɛ kristo asafo so ate yɛdie ɛyɛ nhyira firi nyankopɔn nkyɛ o obi a ofiri soro ba nyankopɔn bɔ ne sikani wankɔ asɔre da kɔ ɔbɛyi sikani akɔpem so ɔbɛwuo so ate aseɛ nyɛ wo pirikyi yɛde ne bɛma obi adi yie so ate aseɛ deɛ pastors no kristo frɛ sɛ yɛmpirikyi ma nipa nya bɔne yɛ nyankopɔn soma obi asɛ wɔbɛka yɛdeɛ nkyerɛ obi yesu baɛ no ɔpirikyi salvation Isaiah preaching salvation Jeremiah preaching salvation John the Baptist preaching salvation ɛti bra so sɛ pastors moka bɔne kyerɛ nsɔre ma na nipa kya bɔne yɛ sɛde bɛ ɔwu a ne kra bɛkɔ akɔgyena ho mɛ wurade mfa bane nkyɛ amen Job chapter 26 verse number 5 nti ankyɛ no asɛmpa ne bɛwie ɛfrɛ me prophet and evangelist Jacob Bechi mo True Faith International Solim mo Kumase Sokba Wood Village ukwade bia yɛhyia mu yɛ mpabɔ no ɔhyia wɔ Kumase sɛdeɛ mede message ne ba no saa de Nyankopɔn fa yɛso yɛ adwuma no ti bia na woso ne so ado how bi wode akyini nkɔ ukwade abai brane anya mpabɔ no number na da Ahemfie TV ase yɛroba ofra baabi afiri baabi ɛbɛkyerɛw na ukwade abai ne wɔhyia mu na Onyankopɔn bɛhu mmɔbɔ na ɔyɛ ho adwuma pa bi nso a wagye asɛmpa no de wasakra wadwen bra yɛbɛbɔ wasu na ɛno wasu Kristo na akra nyankwagyeɛ yɛnkɔ Job chapter 27 verse number 5 wasan ɛnsamanfoɔ ho popo wase deɛ ɛnsamanfoɔ ho popo ɛnsamanfoɔ ho yɛdɛ ɛho popo ɛnsamanfoɔ ho popo ɛdeɛ ndira ɛma ɛkɔ so hɔra no ɔden ɛsum kabii te sɛ na the soul to mu ɛsum wotumi som yes yɛtɔ so wɔ no ɔmpa ɛyɛ nsamo a ɛna ɛde yɛle ama wo ɛna wo ntema ɛyɛ aboa sonson asɛm aboa son deɛ ne o nti bɔkɔne a obi tɔmpo yɛatwerɛ no mu rest in peace wohu sɛ yɛatwerɛ obiaa ɛtɔm bɔnem rest in punishment da wo sɛ ɔde ase obiaa rest in peace but nyɛ saa ne teɛ ɛno koraa na sɛ amokye bɛduru hɔ na sɛ wɔhunu a na ne buofu mmɔ sɛ woaba ha ɛbɛhome ayɛ home wɔ ha o ahanya ne gyee kuro sɛ ɔde aseɛ nti fa Yesu Kristo na fa ne yie yɛnkɔ ɛnsamanfoɔ ho popo ɛnsamanfoɔ ho popo nsuo ne wɔn a wɔte mu waseɛ no sɛ ɔde aseɛ nti asase no se hɔ no asase no se hɔ no wɔn mɔ hɔ no ɔmhunu amane amen na asamado dadagya wɔ n'anim asamado yɛlan ɛdadagya wɔ n'anim nti awufo awu a yɛsi wɔn nyinaa no ɔmo dadagya wɔ Onyankopɔn anim na ɛnkatasoɔ bia ne hɔ ɔma wɔ sɛ yamana no ɛsɛ ɔde aseɛ nti adwuma a wɔde ahyɛ wɔde sɛ amɔkye ne nsa no ahodeɛ mu hene nsa no so onye ne yie a Nyankopɔn de frɛ kata yɛ wura adwuma ne yɛde yie wei wɔ mmɔ ne maa ne yie ɔte asase sika wɔ wia nyagorɔ wia ɔman sika bɔ ne maa ne yie so ɔte aseɛ nti Nyankopɔn ne hwɛ deɛ wɔde sɛ ahodeɛ mu hene ne yɛ ɔsi asɛm ado nyinaa da n'anim adagya na ɛnkatasoɔ bia ne hɔ ɔma wɔ sɛ yamana no ɛnkatasoɔ bia ne wɔma hwan ɛwɔ sɛ yamana no yɛmfia wo hinta o yɛmfia wo hinta sɛ bɔfoɔ no a ɔtwe nipa so ne ba na makɔtetɛ makɔhyɛ table ase makɔhyɛ mpa se makɔtɛ daa bi akyi so ate aseɛ babia ne wɔbɛhinta because mama wɔ nyinaa moda Nyankopɔn anim adagya ana no tumi nso na akyɛ bɔfoɔ no kwae wurade nkan da amen verse number 7 ɔno na wɔtrɛ so ɛbrɛ ne mu ahunu mu nti wɔne trɛ so brɛ mu hunu mu na wɔno na ɔde asase sensɛn baabi a bibia nie ɔsɛ ɔde asase yɛ dɛn ɛsensɛn baabi a bibia nie ɛsensɛn baabi a bibia ni nti ɔno Nyankopɔn no bibia ne wɔ hinta no yɛmfa bibi nkwati no nti deɛ waka no so ɔbɛyɛ noa nso wɔyɛ nti mepaakyɛw ɔdɔfoɔ ebi afi sɛ wonyini bɛdu saa mpampansuo yi ɔnkɔ asɔre da ɛna wɔhwɛ Ahemfie TV pasɔre ne kɔ asɔre ɛbɔ so wɔ nsuom asɔre ɛyɛ mfa fu nkɔ asɔre dɛm pɛbi ne kɔ wurade mfa ba ne nkyɛ amen sɛdeɛ bɛyɛ a wobɛtumi ahwɛ wo nipadua so ye na wɔde Nyankopɔn asɛm so na da di akyie no wokra nya nkwagyeɛ nti mede masɛm no ɛba wieɛ bia na wohwɛ manwuma yi wagye asɛmpa no di bɔ mmɔden na wokura da ɛba yi ɛne yɛnhyia wɔbɔhyɛ asase no so obia wopɛ sɛ woba biaa no namba ne da Ahemfie TV ase no
obetimi afa number no na wafrɛ be free baby e be kyerɛw na ukuare waba me ayɛ mpaebɔ wagya sempa de so ukuare aba mabu so ne no nyina som Kristo me de masemasia wurade wo yamabɔ amen amfa ba ne nkyɛ amen ama sempa nwura nipam amen na nipa sana dwene na owu a onyankotumi to be hyira nda amen ɔsoro nyankopɔn te asefo yɛda wase sɛ wɔnam akoa so aka nsɛmpa yi akyerɛ yɛn akra ti asase so nyinaa deɛ ɔpɛ sɛ yɛkwati sɛ yɛbɛkɔ asɛm ado na yɛfiri ate asefo asase so a anke akɔ paradise nti asɛm a nam akoa so kaa yi ma ɔkra bi a wɔtie no ntie nkwadwe sakyerɛm na sɛ da bi woyi ho adi a yɛn nyinaa ne wakɔdi da nwie wie wadom no nti bɛka yɛn ho sɛsie ne da nyinaa amen amen nti maka nyankopɔn hyira wo nti ebi ana wotie mu ahemfie radio 106.1 na opɛ sɛ okuada woni yɛbɛhyia number no nie 0557 0557 10 10 12 12 31 31 0557 0557 10 10 12 12 ɛna 31 31 ɛna 0557 0557 10 10 12 12 ɛna 32 32 wobɛtumi afa number na okuada bɛ ɔme ahyia woba betie nsɛmpa no wotie nsɛmpa no wie a na afei onyankopɔn nkonko so ayɛ ɔho adwuma na wapae wɔ Jennifer wode ama nti okuada ɛbɛyi mo nyina mo yɛnhyia ɔbɔhyɛ asase ne so na yɛmmɔ mpayɛ na Kristo bɛtie mpabɔ number no ɛda TV no ase wɔ yɛba bɛfa afrɛfoɔ kakra nti number a mede to dwa bia na wotie ahemfie radio na apɛ sɛ wofrɛ ba dwumadie no so a number no nie 0557 0557 10 10 12 12 31 31 0557 0557 10 10 12 12 ɛna 31 ana 31 0557 0557 10 10 12 12 32 ana 32 0557 0557 10 10 12 12 ɛna 32 nti number no ɛba bɛgu TV na so MC ne mfa number no ngu TV na asɛm na afei obi a wɔhwɛ TV no ɔpɛ sɛ ɔba so biara no hello nti wobɛtumi afra badwumadie no so na yɛne wo adi nkɔmmɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo so wobɛsesa w'adwene no afa Kristo na wowu a abɔfoɔ abɛsoa akɔ paradise na woawua nkɔhuna ma ne wasam ado ɔberɛ a wonya nkwagye ma wo kraa nti obi a wohwɛ ahemfie TV biara no number daseɛ no wobɛtumi afrɛ abadwumadie no so na afei yɛne adi nkɔmmɔ nti number no mo hwɛ TV deɛ number na da TV no ase wɔ no nti radio no nso 0557 10 12 31 nti yɛtwɛn sɛ wobɛfrɛ abadwumadie no so. Hello? Yeah, hello. So for my good evening. Good evening, sir. Now, what to say? Chris Adumboko. We didn't be a casafree. Actually, your friend of our time, a casafree was a grab. You of Atamito. So for your mission of we shall also. I'm a man cutting to me. Amen. I must say, what's my okay? Some more doctor. Medasi. Modo. I mean, Medasi. Sana Kier sent so for movie or more will be asking us on Camoso, or can be see. Nanka many pamo, you cheat the free mover. The Quasem. I mean, it put me as such an agony, and when I blab will be our bottom. The Quasem. Na answer na maybe free me can't free or a tree, me now no man, and come. I did be shame as well, per se. Many of the home come. Now, mammy foot you was idea. And your power number now, not that's our fire no. Wait to me, Frania Dinkobo. And that's I mentioned up. We should also. Yeah, until wait to me, wait to my friend. Yeah, hello. Hello. Hello, Papa Sundio. I'm your Waja. Elisha Ampopo, Kasafi Wood Village, wow, Kasa Pancho. Yo, and then Papa, that I was a power or some party I bridge.
na GD4 Bobo Asna Jaka bi na mi share pa. Yeah, we should ask me that's pa send me won so what day wadwenkyere aba nti yegusu a yefa afrefo no. Yeah, hello. Hello, Papa Sunvio. Ami o. Udini baby akasa free. Udini baby akasa free. Yo meti o. So we are GD ni pa monu preservation nyame shira. We shira won so. Pa me wa kwa da chi me ba kuma si bia ma ba wo chira kwan. Yo me da se pa. Me da bia me tie wo. Lossy TV. Nse na de anwumre de wutie mu ahemfie TV so. Ya kwesera anwumre be about 8 p.m. pepepa meba. Nti mo nkoso ana mo tie Nyankopon asem. Nti me da se. Yeah, Kristo. Bye-bye. Yeah, hello. Hello. Yeah. Good evening. Good evening. But you didn't baby akasa free. But you're from Joseph from Kasafi Western Region. Zama. Yo, me chiro from Zama. Anwumre. Anwumre de software da sepa Nyankopon woman kan. Amen. Na nya wakano. Enye sibi a wo na wo kan ne mum tresem na aka. Ukwasem. Nti yemfa nya adwuma na emfa enko nkwanje na Yesu Kristo antwe di won kwan mu. Ama se no akyen otun za fe na odi enso aka nkwanje ma. Yo. Ya me da se pa Kristo nshirawo na onkoso a hyewo de nti be fa frefo be se mienu na me nsa bi na fe ya de dwumadi no aba na wieye nti hello. Hello. Yeah, good evening, sir. Good evening. Udini baby akasa free. Oh, your friend Gideon. Me pacho, good evening. Ose? It's me chiao. Yeah. Udini baby akasa free. Oh, your friend Gideon me kase fi Accra. Yo, Gideon me too. Me pacho Nyankopon shao pa eduma pa o ye. Yeah, kiso switchira wonso. Kiso nshira wonso. Radi umobo na oma unkwatinte na dibia wake bia che na etieti ni etunye bi Nyankopon asede so. Yo, me so me da se pa kiso nshira. Da se pa radi shao no ntu di se nkwa. Amen. Yeah, hello. Good evening. Yeah, good evening, sir. Asunjo mpenyi. Ami o udini baby akasa free. Le Abraham. Fefi jache. Yo, Abraham me too. Le Nyankopon isham. Nshira wonso. Le se yamena muso. Akasa pamu se tutubento. Amen. Nti me da se pa. Yo, one kan so ho. Yo, one kan so ho. Nti ebre nti ye de afrefo dwumadie no ebesi wa ha. Ese kwasiara nwumre bia ebo 8 p.m. pepepa meba ahemfie TV no maba ahemfie radio 106.1 do nkwaje sem no ebeba ni se bo kwasiara nwumre bia ebo 8 p.m. pepepa woni aso behwe ahemfie TV no ti ahemfie radio onyankopɔ ya adomo a ukuada wo yi a ebei ye yempa abokase ewo Kumase Sokwa Wood Village Bola Junction hona safokase no wo nti ukuada bia ihyiam yempa ba no ohye a ogye ne fa hodie eya kra ba ho ne dia de bia na wahwe manwumre yi ne so obi so wachina bre ukuada beba modin ase baba bo hyase ase ne so na wo ba Yesu Kristo dini mu ogye ne fa hodie be ya wo dia ana obi won so a wagye asempa na di opese obeka Kristo abusua no ho ukuada betima ba ebaba wasu ne anu nyina asom Kristo sebe ya daache osu benya nkwaje ama wokra nti bomodin ase asempa me de ba ne no obefa no adi so na boa nkwaje edaache mesire Nyankopon asundue adema omo a ehweme wo Ahemfie TV etima Ahemfie radio 106.1 so ane omo ehweme TikTok nyina no Kristo nhyiram Nyankopon ya adoma na wotwe se ne 8 p.m. 9 p.m. ebeyi oja ewa Ahemfie TV Ahemfie radio ukuada ye hia obosha sase ne so efiada ye be watch na
me dane ya asɔre mesrɛ onyankopɔn asomdie de mu bia Kristo nhyira mo daa amen de asɛmpa no aba na wieyɛ asɛmpa no aba na wieyɛ nti ɔdɔ mɛma tie mu dendenden ɛwɔ hɔ da no yɛ anibere da ahoyɛ ne ahokyerɛ da ɔsɛeɛ ne amanfo yɛ da esum ne kusuu yɛ da na mɛhia yɛ nipa ho ama wɔnante sɛ onifraefoɔ ɛfiri sɛ awurade ne yɛayɛ ne bɔne na wɔn mogya ɛbɛgu sɛ mfutuma ɛne wɔn honam sɛ awura dodoɔ enti adɔfo no mu yɛbɔ wiase nipa nyinaa kɔkɔ sɛ asɛm ɛbɛba da bi asɛm deɛ ɛbɛba da bi enti ɛtwa sɛ onipa ɛhwɛ ne ho so yie awurade da kɛseɛ no abɛn na ɛpere ɛpɛ ntɛm sɛ ɔdɔ mɛma tie mu dendenden ɛwɔ hɔ da no yɛ anibere da ahoyɛ ne ahokyerɛ da ɔsɛeɛ ne amanfo yɛ da esum ne kusuu yɛ da na mɛhia hia nipa ho ama wɔnante sɛ onifraefoɔ ɛfiri sɛ